Asante Kotoko waya. Asante Kotoko waya. Fabulous. When emu eya ye. Yesramu. Yenyina ne akabom. Ya kona fundiem. Obia ntokwa. Obia nkoka asem bia. Abakwa akọhye abufuo. Asem no ne nyina wo police fonsem. Aban na edi amaye. Ya de ne say, ye show solidarity. Amaye nua ba ma pole. Ene ne na awatweda. Yes, I did nyame nkwa. Nyame asra no say, "Oya memu ano, no man baby pa entia." Na yenya ya kwa aba, police for na ba beju. Yenya ya twa say dem no wa aba. Ewi aba be hie mu ha. Ya ka bibi kakra bi a kire. Yenya ya. Edamasi.